Asantimasu TV. Yes, so. Yama ayefo akwa aba Asantimasu TV so ene ye wo Duayaw Nkwanta ni nyina ne se Duayaw Nkwanta ManHene na Boakye Tromo a otoso miensa na ekokura ene na otweda na nim se asante ene Asantimasu TV dia amamne ne amane nti yeba ne be fa de eko bia de ba mo sabre edwabo na ekoso a ye kwa patakasi ase na de wapatakasi ase nyina yafa am yahwefo ahwebie subscribe channel no ma comments mla na de eko bia no uhunu de eko na fei Facebook, YouTube, Twitter, Instagram baby ano ye dis chirem na ho it is sabre de ye ko apatakasi ase na de eko so enne eye da akonfo ene dikai ebetete kwamu eti ye ko so ene dodo no abedi nkomo na yebusa na otweda ene mu adeye no etisen na fe nso asua bibi se oboba sempremo de migina de adesua ne adekire ene eba Asantimasu TV. Yes, so. ya na ebinum kirese akom ka na ebinum so kirese akom ye de wo so hwa bofre ya so akom no ye de wo no se ya bofre a wonyini kura ko he de wo ye no a kirese ade ne wonimu Duayaw Nkwanta ene wo Duayaw Nkwanta ManHene na Boakye Tromo a otoso miensa na otweda na yedi anananom biebie kwam se de na Boakye na o kirese onwo tetententa biebie kwam se bonde ni musuo bi emma eno mu ye sabre moti akomfo na wabai se moti akomfo de ya na wo mu ye nkonya
Ebusia said ye catch them no yewo Nana Boakye Tromo toso miensa na otweda ene wase ene nananom akomfo ebiebie kwam said Nana Boakye kan no the tententan said musuo san bi emma na empani say ananso ofia musa de onwe tententan komfo hene wa ha ayesuma nkwa hene ye ba ne nche ne Nana twetwe nkomo ohene ye makwa baba Santimaso TV so Joso ohene da ro odin de sen Nana Bafo awia Nana Bafo awia Nana bra abedi akonya ben fie seni we dey akonya 1959 about 60 years now. Ana ene ede na ekoso ewo edwabo yase Say there no we see ya metiti kwam say the beya wo me free a chichiri etiti kamu ana obi amfa na sign ba be sign enti na me be free Adaluma say mushia say ya yesi ya na ebinum timi yin konwa ebinum tutop adenta mushia na mo so mo ho ahwe okay adenta mushia na akonfo no o mu so mo ho hwe adentra ya na obi pese o chere chiwa na so wa chere so chere sa na mo ya en kunipa ya ne pese chere ya yo kunipa Nana eza agroni koso yebusa we o hi ase kom ye no edie e na wa ya wan kasa obi gira se me edisi edibe so nkwa ahene na say ya die that is how for ya wam ni si do ma wam ti si ana wam say me na be man and can't say me your movie now. Nana da sipi ya da wasipi nana Yo this make am empeni say ade bi obi na wie bi na empeni say de onim tuo no ene ebi gira kire no ano Nana Boakye wa ha nana nim de na ya ne no twen komo kakra ya busa say ya ka asante amamre mu a na otweda egira ma den na say ohene kokura nso a na otweda no emu nhihye te say nana wadaruma e makwa aba Santimaso TV so ya mejoso metia watiefo ne wahwefo nyina ewe ne na otweda yedi mu nana we de asante amamre mu no wadaruma ye ka na otweda efa ankrankra de ene nananom atrankonya se na nananom ade esitie medawase nananom na wotweda ne yankrankra na wotweda ensonso ne yededem esanse asante yamane ne yamamre no ekire yese obi wu edi nansa eda na obewu obefra to na eboaboa ye ho enansa so yehia ekire dom nyina na na wotwe ya santra se agunsa chese nipa no okoye ontimi maaye ye nyina santra kan amamre nim se owu a okwa abosan ba se di na wotwe da kire se okoye no nya meduru wonsa maaye nti okoye na wotwe ne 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 wo ahia ayaya atiasfo ye hia a wonka ho na ankrankra de no so oni anso ye di na wotwe da kire se oka na mmom Odupong Atutu ya na ensonsuye ne ma bi demu a ema ekire se nipa no we oyo obrempon we oyesei akonfo ene nananom omonko an obi we timi da nansa ene nan akonfo ene nananom omonko an obi we ti da nansa anane nan so asofo ne timamufo ni de dana etimi sieu ebi ne na feji aba a edu ko jenka ne katwa champon ene niema bi di frafra ne di asrawo ne nkuto di sawo ne ye ma snap gugu se be ya wo be ye mre ne di ma to so be nansa na wotwe na da ho na won seye na wonye hwe ye wi edu atompe ma frefre doma beboa am ye timi akora wo na ye di na wotwe sa na wotwe da ye di wi a ye san di na wotwe miensa 21 days ena asante kala de dunu da baako e be san di ansa ne aba wade duanan
if you do na ya kwa mfimfiri obi bi hye ho ansa na ya ba wa finhia na se ne ya wie ehu se kwa akọ no wa mabiem na ye de akan de ya gidi se wuwu a wokọ a wo san ba esan so obi nwo obi fie saman obi fie saman enti se te bia wokọ a wo besen aba na wo ba wo ne ma ye ya wanwie no wa beto aso na ye ne ma bone so wokọ aba betwa so aba wo betwa de obedua no ye na wutwa se o ye papa eda wanim wo ye bone eda wanim na mmom wuwu a wokọ a wo san ba de obedua bia wo betwa wa de pepepepepe se de onwuma ne onema esitie pepepe na odaruma ebe na ohene de ohema de ana konfo de wuwu a ye de dan nansa na ankrankran su wu a ye de dan dako wadama me nti asiem ene se bia bru se bia so wona nanom afro ma wokọ a ye de wotu aduro mu se ye esra wonuro ahwe se wobetimi asan bankwa mu bi ma esa bre ne yenim so bi kokoma yenim so bi kosi ti ye de wotu ho se wo hia ye nti ye sra wonuro de wotu ho se bia na nnuro no bra na konsole na Roma for ibi say enwoka edi akire obi ye krom ha se kura obi eyale ne mase be ka no nwoka be sa no edi akire se wa wawie ye sra no edi na sa kire ben ona so de gina hoyi so who said the reality me enti wenki ye kan che se ye wawu nti ye kosie na kasa bre no wawu ye na nanum sie bi mu anasabe na wawu yes there be and obi wu a say wawu na wafiri mu na yemfa no to esan say odi yenim kokon nti yemfa no to na yenhwe de beboa ne de besie saa na eye to aso ekomaye ti ye de no to ne ya na to ne yehwe de ba besie amaye ya anya ne saa na enye yie ti ye sasa hunkuto ne ye sasa uno di ndo hyewa na ya hwe kwa ye befa so a wo no obesia ba nkwam ti wa edi na ansa na wo ma nkwam a yese ne yemfa nkwai na se na wokọ akura no esan se ohene bia wudi asem na wotrim ye hye na adwene ne ba ne nsensem no ba ne nsensem do e wo se wokọ akura okom okwayem ekotena ho ne wotie mu asu wotie mframa e fa kwayenum wotie ne ma e wokwayenum ye adwuma no wotie tie sa ne ma na asa boa wo ahyew jese ahyew den na ma wo adwene nyina sa fresh abade abeda yie no asa tim di aba bebu man This is a camera says the okay. Nananum Brenti, Yananko, Cotta baby, send café, can say, or free gun, a cotta bridges or Cojana Ben and Sabi. Piao. Nana Odaruma, or Hiniwea, or Brimpong, ManHene, we are. Yana comfort, any decay, a back baby, and no dear as Antama Bill lecture saying. And almost the 10 time. Yeah, the 10 time. Yeah, be a quem. Some make us say, as I see, and that's it. If I was so no. Nenye na wo se de da so asase so enye na wo se omo no e ba betiti free ho ye de ne anim asofo na de anim se ya asofo anie ye di fo nie omo na ka suma nsem kire ye ene na bibia ene akom se be buru ye mfa nya hwe omo ankasa na omo kom no eye bi ebi mu ye ne ma bia emfa ta ma ne ma sai na nya sa first enya akom ne asa o nana ebre bia atwa mu nya akom kura mani fi enya akom ne asa akom ne aduro ye ti aduro de kan wotu say yes eduro bia kame enti na asofo nduro na bi o wi a obe nyame adwuma na nyame be hya no ntwe oni twen ho na okokonfo akwaji tumi mo da be na adwuma na omo ba betetententa be prapra kwam eyi ne ma boni free kwam mu ma ye hu se na ebre bi be bai makose na mentan nka emre pe meka akire wo hu se de situem Nana Boakye Wadaroma wedi nka asante menhia udi akotre ho na Duayaw Nkwanta nso medase Duayaw Nkwanta me nananom betena ha ebedoy tiaka ha ne yawo me ha na mfuru mahye ha ne yawo me ha ne tete me enti ha de se bebru ma nhye sku ase wa ha de nenso bewie sku wa ha enti ya me ma me se ya me no kase me ma me wa ha ai wo me wa ha se ya kasa Nana Boakye a ede ne edi behu Nana Boakye ne hwan madama Nana Boakye ene otumfo Brimpong Dr. Hene le chiame panyini a me kwa mesa yo hene ba champion ne chiame a Boakye tukumasi biase ba chiame panyini o ho piao that's ebru bi dia
nananom hyia ya na omu yi nkonya na omu aso saso omu ho hwe nti sɛ ohu sɛ konfo yi paneto ase a na odi asade hu ya ne sɛ atutu no na oda fam aka fam ho na ɔno nso ɛwɔ deɛ wɔbɛyɛ nti nananom hyia se a na emu ohu emoti akonfo ekare konfo ani konfo antimi anyina na to fom sorry able oda to te fom o rejot eji wisie no egu adaka no ayi ni de obeye ni nyina se afede opeda no mu se yem yen hwe wo ya de ana ha de akra konfo no na moti akonfo na da fom no awasori a utwa no no yawa ha Asante Maso TV e no me kosi na ebrem yanko fa interview